Kasa gu akasa mu no mu yie. Ɛna no mode asɛm bi bɛdan video no a ɛrɛde ama me nti. Yɛde na asi. Ɛna akwadaa me ba no ɔse akwadaa no wɔntumi ne ne ntena bio. Maka ka. Akwadaa no da na ɔkeka mu. Wɔn na yɛ o. So obi di adeɛ gyina. Awia. Sɛ awia, awia ketee sɛ ebi a wɔn firi sukuu ba no, na wɔakyi adeɛ no, na wɔhyɛ gyalebia tuntum, wɔse tenten, ɔnana no nso ɔyɛ tenten, kɛseɛ tuntum, ɔyɛ tuntum tuntum, wɔse na wɔakyi adeɛ no, na wɔkuta sekan, wɔse kɔ. Enti akwadaa no bɛtu mirika wɔ kurom hɔ saa. Ewura mu koraa no. Yɛbɛbɔ ne dam koraa. Ewura mu koraa no wɔkɔ. Yɛsɛ gye sɛ mmarima ɛna kɔkye no. Wɔn kye no nso a ne ho fifirɛ no. Wɔn sɛ baa nkorɛ ma. Ɛna agya. So mpankɔ mu yɛ kyia o. Ɛbaa yɛ na mekɔɔ ɔnana no hɔ. Yɛbɔ ne kunu adu tenten tuntum yi ɔno nso abɛ fie ha. Tiɛ na yɛbɛhwɛ deɛ etua mu yi. Akɔdaa no ne hwɛ mu nyɛ ne ba. Maame yi ba bɛfa akɔdaa no kɔ ne ɛso nsuo osu mu a sɛ yɛnkɔfa wo nana no mmerɛ o. Nokorɛ bi wɔ mu. Meda ase ɔbaa pa. Na menhyira wo. Ahyira me dada. Ɔbamboɔ sɛ wahyira me dada. Mepakyɛ o na menhyɛ aseɛ mfiri ho anaasɛ baabi a yɛaduru na. Baabi a maduru na yɛmpɛ sɛ yɛbɛkɔ ɛkɔ adu a ɔbɛbɔɔ wo no. Ɛno ho asɛm wɔ adaworoma. Ɛyɛ dɛn? Akwadaa no hwɛ mu nyɛ. Ɔde no akɔma ne ba. Ne yɛsi wosu asɛ mfa wo nana mmerɛw. A yɛde akwadaa no baeɛ a ɛhwɛ no nso ate aka mu. Nti deɛ nti na wosu nsi mfa akwadaa no mmra no? Meda ase. Ɛɛ yɛkɔɔ wadwo no. Wɔn ma yɛhu sɛ meyɛ nana a mentumi ngye akwadaa no. Gye sɛ ne papa ne ne yere na ebetumi agye akwadaa no. Me nso me maame ase hu sɛ me ba no yere no nyɛ adeɛ obetumi ahwɛ no. Fi sɛ ɛnɛ mmerɛ mu a yɛ a yɛaba wɔn ntumi nhwɛ yɛ koraba te sɛ mm-hmm. yɛn tetefoɔ no. Nokorɛ ɔbɛha akwadaa no. Nti mesrɛ wɔn ma akwadaa no nwɔ me ne ne ntam. Mm-hmm. Nti menka bi nhyɛ mu na mase frɛ me sɛ wɔde ne ba no me nana no ama obi. Wɔde ama eh, m'ase Shirley enua. Mm. Na me sɛ, oh, ante, sɛ deɛ wɔamma na wɔantwa ne yie. Ah, na sɛ Shirley nua eh, ne ne maame. Mpakyɛw, mpakyɛw sɛ meka ba. Mm. Wɔamma na antwa yie. Fi sɛ ɛyɛ saa na woyera akora n'akyi. Nti mesrɛ wo, wodeɛ nka akora no bɛwɔ me no wɔyera n'akyi kwan bɛn so? Sɛ baabi a ɔkɔ no, menim baabi a wɔde no kɔ. Na ade na ɛnyɛ Ghana ha yi a. Mpakyɛw. Okay, maame. Ɛna mede no kɔɔ Ezra TV. Na mese daabi, mente ase nti a wɔsɛm ase no bɛkyerɛ m neɛ nti a wɔde akwadaa no kɔɔ hɔ. Ah, na akwadaa. Mepakyɛw. Mate, deɛ kasa. Eti mase bɛn na ɔse a wɔn ne dea nti wɔde no kɔ wɔde no kɔ na mese daabi. Akwadaa no yɛse me ne mmienu na ebetumi ahwɛ no. Na ɛsɛ wode no kɔ yi. Wode no kɔ ɛbɛyɛ dɛ me ne wo mmienu yɛho no. Menka bi nhyɛ mu. Na mewɔ hɔ ara na m'ase frɛ me sɛ akwadaa no resu sɛ biribi repam no wɔ hɔ. Na wɔn de no asi kaa mu sɛ wɔn mfa no mmra. Na me sɛ ei, ah, mankasa. Nti ɔbaeɛ na m'ase de no baeɛ sɛ ante afia. Maame so ɔbɔdua mi de. Mepa kyɛw ɛne ɛde no baeɛ nti ɛde no baeɛ na agya mede no kɔɔ mpaebɔ. Wode no kɔ mpaebɔ no wɛn? Mede kɔɔ no wɔ asomase hɔ a. Wobɔɔ ne nana yɛ amaneɛ sɛ ɔde no rekɔ mpaebɔ? Yo. Ɛna agya ɛfiri mu. Maame kasa de yɛbaeɛ no. Oh. Yɛbaeɛ no na akwadaa no wɔ me hɔ ɛna m'ase Shirley bɛfaa no ɛde no kɔɔɛ. Nti sɛ ɔka sɛ yɛnhwɛ no a na ɛnyɛ nokorɛ mepaakyɛw. Na wo ba no ankasa wɔ wɛn? Me ba bɔɛ no. A ne ba ne akwadaa no. Na ɔwɔ Kintampo but sese deɛ ɔwɔ ha wɔ Kumasi. Na ɔnyɛ adwuma. Tam a wɔkyee ne tum deɛ n'adwuma sɛe. Hwan na kyee ne tum mu? Paatwa m'ase Shirley. Ɛyɛ dɛn na wɔkyee ne tum mu? Ɔso wɔnhwɛ akwadaa no. Na no obi nhwɛ ne ba no yɛkye ne to yɛkye ne to dɛ. Ɛna polisifoɔ bɛn na ɛbɛkyee no? Mepatwa yɛkɔ ɔde yɛkɔ central wadwo nti hɔ na wɔn de ne tum na awɔtwe oh na awɔtwe ansa na yɛkɔ court. Yɛkye ne to dɛm. Mepatwa one week. One week fi sɛ yɛkye no yawada. Ah. Meboa sister. Maame me na wo eh. Eh Shelly saa deɛ na wote a woyɛ no wo ba bɛkasa wo nkasa. Wɔyɛ w'anim huhuhu. Obi kasa pɛ na afei na wotoɔ na woyɛ yɛ nneɛma bi. Mɛpam wo akɔtena abɔnten o. Wate? Hwɛ deɛ woakyerɛ. Ante, na adɛ na wosere. Deɛ wobɛyi yɛ nya tete. Yo. Hey. Sister ama adeɛ kasa. Maame hyɛ aseɛ firi tam a ɔnyem koraa na nka ebi. Yɛnkɔ hɔ kwan yɛni mmerɛ saa. Mepakyɛ mate. Akwadaa no hwɛ mu na ehia yɛn. Mepakyɛ yɛhwɛ no. Saa de ɛda bɛn na akwadaa wɔ sese wɔwɔ 14 years. Nti akwadaa no koraa bɛtumi akasa. Ma mepakyɛ Abasew Auntie Afia. Mefrɛ no Auntie Afia prɛko pɛ. Ɔba me hɔ wɔ Moro market. Menkasa ntia no da. Ɔba megye mese Auntie Auntie aba Auntie tena ase Auntie nsuo nie. Meboa ka sɛ meboa. Ara mbaa me so wayɛ me. Waho. Akora na ɔda yɛn ntam no nti no. Tam biara na mepɛ sɛ peace ba yɛn ntam sɛ ɛbɛyɛ a yɛn nyinaa bɛtumi aka asɛm. Auntie Ame. Mepa akyɛw me tie. Sɛbe ka ne yie mu no wo ba na akɔfa wo ba nkɛnyɛ wo wasɛdeɛ. Nkɛnyɛ masɛdeɛ. But wo boa sɛ ɛbɛyɛ asomdwoe bɛba. Dabɛn na twa to a womaa wo nana sika? Yɛse ne school books ne adeɛ aba no, kɛyɛ papa no adwuma. Papa no, sɛbi ɛm sɛ wate ne tirim ahia, ɛna wo ba no no na wasɔ mu. Nti wobɛyɛ deɛ a Methodist foɔ, ɔse if it must be done, it must be done well. Yɛbɛyɛ deɛ a ne ayɛ ne yie. Sɛ woyɛ deɛ a, akora ne books ne ne nneɛma no, yɛabɛn ne yɛbɛtɔ. Sɛsɛ nso yɛsɛ ɔte hɔ a biribi rekye no, ɛno nso dabɛn ne ɛbɛfiri hɔ ama yɛn. Ante, daa no wobaa na wo se wode akora no bɛgya anaa ɛnyɛ wa? Mm. Ɛdeɛ nti na na so ne ne bɛgya? Ɔse, ɔmo kurom deɛ yɛntwe akwadaa nwoma nso. Nokorɛ. Ɛna mede akwadaa no nso aba ha. Mhm. Nti yɛ a mede no aba no nti, ebi a na ma nso biribi aba yɛ akwadaa no ɔso ɔmo kurom yɛntwe nipa nwoma nso. Ɔno ɔka kyerɛ wo. Ɔno ka yɛ. Sɛ ebi a na biribi ayɛ akwadaa no. Wo na wo ka. Me na meka. Ah okay. Sɛ gya na ma soma akɔfa no de no aba ha no. Mhm. Nti mede akwadaa no gya. Sɛ biribi yɛ akwadaa na mebisa. Ayo, ante, wasom a o. Biribi aso nyɛ no. Okay. Yɛwɔ Kristo. Nokorɛ. Ɛna asɛm a wɔka ne sɛ yɛkyee bɛrima no too mu no, yɛde no kɔɔ hɔ ma yɛtwa aboɔ maa no sɛ wɔntua. Ɛna wɔntua. Ɛna wɔntua. Ɛne ɛbɛkye wo. Na ɛsɛ yɛahyehyɛ mmara no ama no wɔani so. Wɔani so. Nti yɛkɔɔ hɔ no na yɛde no too mu. Afei na mate ase. Ante. Seesei wo nana no ne hwɛ mu ne yɛpɛ ɛnyɛ sɛ yɛbɛsi nkonnwa abɛbua obi fɔ ɛne deɛ wadi bem akwadaa no hwɛ no yɛyɛ ne dɛn mate aseɛ sese yɛgya sese bosome bosome na wode kɔ anaa na awɔtwe na awɔtwe bosome bosome bi awɔ na wɔka yɛbie sukuu yi matɔ bi ama no okay Shirley no wobɛpɛ adwuma bi ayɛ. Ɔno no wɔn na ɛhwɛ no Shirley no wɔhwɛ no. Okay. Ni wɔn no a wɔn na ɛhwɛ no. Okay. Nipa kyɛw akora no bosom ɔbɛgye 500. Ɛy sista ma. Akora no sɛ sɛ wɔ 14 years wobɛtumi akasa. Me me boa. Bosome. Bosome 500 ne sɛ. Me se na wɔtwe akora no bɛgye 500. Sista ma. Sista ma wukuta Bible. Sista ma ma mi bu nfu. Sɛdeɛ mi si nu tia ma mi bu nfu. Mepatwo tie. Mepatwo nyabotrɛ. Ebi wɔ hɔ a wɔkɔ a 10 cedis. Na wɔde afa fam. 10 cedis. Na me se me se. Ɛyɛ mi yasa na ma nfa maame yɛ ama. Kyekyere a wɔsɛ ɔbɛba. Tanka wɔ sɛ ɔde ne ba. Na ada maame wɔn wɔne wabɛwo. Wonhyɛ. Ne nana na wɔboa. Wonhyɛ. Ne nana na wɔboa. Ne ba ne wɛn. Na ada ne ba no so waduru ne pɛne fie so. Woku no so ɔkentampɔ kɔhwɛ ne. Ne ba no wɔ ha. Wokɔ a ɔsɛ mɛfrɛ no. Ɔba pa sɛ ɔbɛsɛnde sika. Ɔsɛnde sika a mɛfrɛ akora no amena abɛgye. Sɛ akora no ne wahyɛ akora no da sɛ akora no mbra. Sɛ akora no kɔɔ so papa nyansɛnde ne wama ne 10 cedis. Ne wansa deɛ ɔnyɛ ne dɛn. Shelly. Ɛneɛ Shelly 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 ɛneɛ ma bla ne mɛfa ne bɛɛ. Da ɛnɛ sɛ ɔmɛfa no me yɛ Wompɛ. kɔ ɔse maame no. Mese sɛ bla ne ka sɛ ɔbɛfa ne ba na maame ɛkoraa yɛ nyame so adeɛ aka kyerɛ wo sɛ ɔmpɛ sɛ ne ba ne yere bɛtete wo ba no because bia ne wɔntumi anhyɛ akwadaa no. Akwadaa no nso ɔwɔ ma bronya blɛ ɔbɛfa akwadaa no de ne kɔɛ ɔbɛfa ɔbɛfa ne kɔntɔnso aboa so ɔbɛfa akwadaa no de ne kɔɛ no nti 24 ɛyi 25. Na de osisi yɛ ɔya. Asɛ ɔntumi nyina yie. 25 no Hey, Shelly. ɛna ɔbɛfa Ɛne nan, akwadaa aha, no yo, yo. ɛ ne wama akwadaa no 3 cedis ɛde af. Ɛwɔ ntɔnso aboa Ntɔnso aboa so ama ne deɛ afa kaa. Ɛde bɛduru 4 months. Ɛbɛsi fam ama obi de ne ba yi fa fam firi 4 months. 4 months ɛba aboɔ. Ɛba aboɔ kurom. Friday yɛ maame wa ama mo 100 cedis. Friday ni 100 cedis ní ɔde maa mi. Auntie yan bibi ni enyabotere. Mepa kyɛw. Auntie nyabotere. Mame nka. Na asɛ deɛ wasi ntɔkwa nan na etu mu akyi. Oh. Maame yɛntumi nfɔ so ne bebree o. Ma akwadaa yi. Wotumi nfɔ so ne bebree. Wɔn na ama ne Wɔbrɛ ba ne nhyɛ akwadaa. no. Ah, wɔn na wɔama ne ba ne nhyɛ no. Me na me- Ɛkwan bɛɛ so. Tie ne wɔnhwɛ akwadaa no, akwadaa no sɔ ne Deɛ. wɔnhwɛ no, na so maame ne tumi kɔ wale wɔ tirim ɛde ne blɛ ne ba no, ɔkɔ wale wɔ tirim de ne blɛ ne ba no. Auntie Ame, Nanso yɛkɔ sɛ woagye asɛm no ama wo a, meme deɛ no, baabi kakra ɛha me ne sɛ, Mpakyɛ. maame onim sɛ ɔni ahoɔden. Mpakyɛ. Nti ɔde akwadaa no akɔma Shirley nua, ne maame ketewa o, sɛ ne, ma auntie, deɛ ɔde ne kɔma no, ɔne Shirley hɔ na ɛpɛ ni. Ɔna di mɛ. Wɔn na di Ne ne akwadaa no mfa nsɛ maame ɔkɔ ne maame ketewa hɔ. Wɔɔhyɛ no, problem biara ni hɔ. Ɛna wobɔ so dwa tiri, sɛ yɛmfa akwadaa mmra. Nti ɛde n'aba de a, ɛsɛ ɔhyɛ no. Ayi. Na ne ɛhwɛ no ɛ. Mehwɛ no. Wɔn hyɛ no. Mese mehwɛ no. Sɛdeɛ mi si nu tɛm mi Mese bu. mehwɛ no. Wɔnhwɛ no. Wotumi. Mehwɛ no auntie mpɛ dodoɔ sɛ na aba mi wɔ dwom. Ma ba wo wɔ dwom Wo sa. deɛ deɛ wonni hɔ bi. Wonni hɔ. Ma ba wo wɔ dwom ma di sika ma mi. Ne maame ba Mese hɔ. Ma ba wo. bra ma madam. Akwadaa yare wode ne kɔ hospital koraa wobɛ di sika wɔ me hɔ. Na no maame bɛ tua akwadaa ne sika. Wode ne kɔ hospital maame wo sika. Wode ne kɔ hospital woka kyerɛ me sɛ wo sika ɛna ade ne kɔ ɛma ntua wo sika. Wo maame sɛ. Da no wotua aduro maa me ɛma me kɔtɔ Meka ne aduro. ha. Meka ne ha. Mi ba mi kan. Mi so ayɛ yɛ mɛka 3.5. Wo ma mi 2 million. Mi kan. Akwadaa no nyame dea. Wo na ato ne din. Patwan. Na ɛsɛ sɛ wakɔwale firi sire ma brɛ wo ba no. Ɛyɛ Ɔno auntie deɛ ama. akwadaa no deɛ ohun no atebu ha. Na akwadaa no. Sani hwɛ. Na ada wo fa Nana wɔ hɔ. Ɔkɔ wala abɛ na. Wanyɛ sika deɛ a. Mese. Yɛma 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 akwadaa no wɔ hɔ. Media deɛ mɛka ne sɛ media masɛm a mɛka ne sɛ deɛ nti a mede baayɛ ne sɛ akwadaa no wagyina firi pɔɔkye a wadi a wɔnhwɛ akwadaa no. Shirley. Asɛm no deɛ auntie ama ɛno ana auntie ka no. Media Sɛ no wa wɔse no. wagye no sɛ ɔwɔ ne Sɛ nua wagyina hɔ. firi pɔɔkye a Na wɔhyɛ no deɛ, ɛne ɛhyɛ no. ɛne ɛkwan biaa so Ɛsɛ wohyɛ no. deɛ akwadaa no deɛ no ɛwɔ sɛ ɔde ma no. Tietia. Mepakyɛw sɛ sɛ akwadaa no hwɛ mu yɛyɛ ndɛn. Because sɛdeɛ ɔmo ka yi, maame asɛm a ɔka no a me ne ne yɛ adwene no sɛ ne na akwadaa ne maame kumaa bɛfa no hwɛ no school ɛna wo sɛ wo nte aseɛ wo nana nti yɛmfa no mmerɛ wo de a na ɛsɛ wohwɛ no ho nti yɛyɛ ne dɛn sɛdeɛ ɔmo ka hwɛ no nkɔ yie. Sister ama woyɛ no dɛn? Hwɛ hwɛ ɔsi hwɛ ne nkɔ yie. Ae, seesei no yɛpɛ sɛ yɛhu sɛ bosome bosome na ade akwadaa no sika ɛkɔ anaa naawɔtwe naawɔtwe wagye contract ne sɛ wobɛhwɛ no no na afei ne books ne ne nneɛma no tɔ ɛndɛn bosome na ade kɔ anaa naawɔtwe ne yɛnya adansefoɔ wɔ mu. Books no deɛ sɛ me sɛ matɔ. Eti da sika no Ɔntɔ Ne sika no. Auntie Nyabotere. Na ma o de frɛ ne madam sɛ ɛɛ ɔf ɛɛ ɛɛ school ne school madam no frɛ no bisa no. Auntie ama Pakyɛ. mepatɔ hwɛ me. Mm. Seesei ne sika no wode bɛkɔ naawɔtwe anaa bosome. Mpatwɔ mɛyɛ ne bosome. Bosome Sika biara akwadaa no woma ne anya sɛn? adwuma. Me ba no anya adwuma nti ɛbɛma no bosome. Bosome biara moma ne sɛn? Sɛ Bosome biara moma ne sɛn? bosome biara bɛma no sɛ. Moma ne sɛn dada? Yɛnyɛ maa no bi. Na me na na sɛn na meyɛ Eti seesei na ahoɔden no bosome sɛn ɛna mode bɛma wɔn abusuafoɔ no wɔ aneɛ mu sa? Bosome biara bɛma koraa ne sɛn? Bosome bɛma 3 million. A month. Mpatwɔ. Maame, mo asoma o, mo bɛsom. Sister mepaakyɛ wo bosome ne deɛ. Ɛmmoa. Eti kɔ ɔnyɛ ne sɛn? Kyɛ sɛ memenyɛ adwuma. Nti ɔnyɛ Sɛ ne sɛn? naawɔtwe. Naawɔtwe. Maame ɔsɛ naawɔtwe. Naawɔtwe bosome deɛ. Nokorɛ bosome deɛ Me mu wa. meda dɛm. Eti bosome no maame ɔsi wɔntimi naawɔtwe bɛn den. Mr. Champon, Mrs. ebrɛ ne kɔ 2 minutes 2 minutes. My lady, my friend said the best in here. Na ada ɛhyɛ asɛ boy broken heart wopɛ nana. Na ɔne obi a ɔne na wo deɛ no afa ho bɛyi. Wase ne ba ne ni sika. Nanso mefa ne ma na ɛfa ne yɛ dɛ. Wode ne yɛ. Yɛ kóòtù sɛ ɔmo nyɛ ɛdeɛ bɛ mɛbɛ kasa. Ano deɛ nyɛ deɛ ɔmo bɛgye no. Ɔmo sɛ na mi nfa ne ma no. Dabi dabi ɛn deɛ ɔmo fa Ɔsɛ na mi yɛn nfa ne ma no. Ɛwɔ kóòtù hɔ. Eti sɛ ɔbɛgye no a ɔnkɔ kóòtù hɔ na ka no a. ɛda hɔ no nyinaa wɔn ntua. Wɔsese ka no di a wɔsese ka no ne atua deɛ a ɛne aka no nti ne ba no dwane yɛ no. Na bɔyɛ wɔn afa no foto ama. Deɛ bosome bia na wɔsɛ butua ma no no akwadaa no ɔmo antua wɔ police station nkrataa nyinaa gu hɔ. Ante sɛsɛ yɛn yɛn hunu gyina sie no 3 million ne deɛ sua nti san kɔ na san bɛtena ase na yɛn hu 3 million bosome deɛ ɛmoa ɛnsi pɔ. 3 million deɛ ɛmoa. Ee akwadaa a wɔrebu ne nsa deɛ 15 cedis. 15 cedis. Ah. Ansa na watua classes. Ɛnyɛ sika ne ti na akwasi dwane yi o. Ɛnyɛ ɛno nti woka kyerɛ ne sɛ wo wobɛma no adam. Ɔno bɛdam na wo wagye wo ba. Dabi dabi dabi. Baba yɛ akora kɔtua bi. Auntie Ama, mese 3 million ne deɛ ɛmmoa. Eti dwene ho na ka biribi ne yɛnsɔre wa mpakyɛ. Ah, sɛ sɛ ɔno bosome adwuma na ɔyɛ na ano me ma sɛ mese mama no aba Kumase. Kyɛ na ɔde bi aba wo nso fa bi ka ne ho ɛ. Sɛdeɛ woama akwadaa no antena baabi ɔwɔ no. Ah, wogye wo nana no. Eti ɛsɛ wode bi ka ho. Ne papa no aba no ɔyɛ adwuma ɛsɛ wo nso wode bi ka ho. Nti mobɛma no sɛn bosome. Ɔse bosome. Pakyɛ nea megyina ne 3 million no. 3 million deɛ ɛntu. 3 million deɛ ɛnso. Nti ɛne agyerɛ. Akwadaa no da bi a wɔde 150. Ante. Yɛboa mo na yɛde kɔ court. Mepatwɔ tie. Ɛno bɛboa. Why? Yɛbɛgyina mo akyi ama akyi. Sɛ mekɔ sukuu mu a. Ante, wa 3 million bosome deɛ akwadaa a wabu ne nsa ɛmmoa. Maame ntɔ me nneɛma. Ne yɛmmoa ne yɛnkyɛ no. Tiatiatia ɛno bɛboa. Mepatwɔ ɛmi sɛ deɛ yɛaka no silaa no ne yɛ deɛ ɛse nka kɔ na kɔdwen ho na bra. Ba wo so asi gyinaeɛ sɛ 3 million. Ɛnɛ mmerɛm 3 million mante deɛ. Mepatwɔ, wohu sɛ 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 yɛbie sukuu ma kwan a books mɛkɔ akɔtɔ books buronya berɛ mɛtɔ akora no ataale mɛma no sika mepatwɔ Bronya bɛ na wotɔ akora no ataale bronya bɛ ɛna ɛna afei na wobɛtɔ deɛ a mepatwɔ mebɛfa mebɛfa akora no kɔ ayi nya na abɛfa Liz ne kyɛle wate na ade ma no Liz ne kyɛle ne kura mi hunu bi wiase mu ha da kyɛle wate black na ɔtɔ maa no so Ɛne Liz. ɔtɔ ne Liz ne ɔtɔ ano deɛ na ɛfɛ ɛne ɛna kura yɛ ne tiatia aso ne kyɛle black wɔte asɛm wɔ bi da kyɛle black ɛne Liz Ɛnwanwa. Ɛy sɛ nka ɛgye ɔtɔɔ lazy ante na nso atɔ mpaboa shoe. Na akwadaa no sɛ wo ba a sɛ yɛka kyerɛ wo sɛ akwadaa no nneɛma ni a ɔmaame no mu mmienu obiara ni ba obiara deɛ yɛ ne ti bɛsene kɔhwɛ wardrobe wafa fa. Na afei ne adɛn ɛne sɛ ne ho nkyerɛ. Ɔno na aka ntaadeɛ asɛm ɔno na ɛka sɛ ɔbɛtɔ n'ataadeɛ na nka kyerɛ sɛ ɔntɔ ataadeɛ maa ne da. Ante me pa kyɛ o Bronya me maa no bibia Bronya me maa no bibia Bronya me maa no bibia Ante me pa kyɛ o yɛse yɛnyina nkra nni mu tete nkra wo deɛ kɔdwene ho up to ɛnɛ na awɔtwe na berɛ yi mu ayɛ ansa na namɔ foforɔ bi wɔ hɔ a yɛtu wae ante ɔnkɔdwene ho mama ne akɔpem ɛnɛ na awɔtwe na ɔmfa mmuaeɛ foforɔ mmerɛ yɛ wae na yɛnhwɛ sɛ deɛ ɛbɛfiri ne hɔ deɛ ɔde bɛfiri hɔ aba no yɛbɛfrɛ mu wae wagye atom wagye atom akwadaa no deɛ mesrɛ no sɛ sɛ menni ahoɔden mese ɛnɛ na awɔtwe nti na awɔtwe biaa wɔmmra akwadaa no sika mese ɔnkɔdwene ho sɛ deɛ ɔde ba no sua nti ne ɛsɛ ɔnkɔdwene anaa wobɛgye na saa no ɔkyena na awɔtwe ɔnstate mfɛmmerɛ wo daabi na afei neɛ na neɛ na ɛne sɛ ɛna ne sɛ yɛ ka sɛ ɔmaa ne sika yi wɔyi 10 cedis maa me sɛ memfa mfa kaa ɛna meka kyerɛ ne sɛ 10 cedis ɛna meyerɛ no ɔmaa ne gye fa kaa ante nya boterɛ obiaa ka sɛ wɔbɛfa ebi a wodeɛ no wonni obi a wɔbɛfa no ɛkɔɔ police station no na meba no sɛ pam no ɔtwa no ɛno ano makye no ɔbɛfa akwadaa no na wakɔhwɛ no wɔso ama ne mfa no hyɛle nso toa no ɔyɛ yarefoɔ o ne nan yɛ ne ya ɛtumi ba ma ne da dɛm sɛ bosome mmiɛnsa maame no wɔnim no ɔda dɛm ɔni ahoɔden ɛna me nso me nan me nso me wu ma ahoɔden deɛ mea na mehwɛ no mfie nwɔtwe ansa na mede no kɔ kɔɔto no ante ɛyɛ abusuafoɔ yɛde asi woman of faith foɔ the lord is our victorious banner awia mo maame mekyia mo kwan soronko so ɛna warrior woman of faith ɔsɛ the lord is our strength yɛgu so a yɛboaboa yɛ ho program kɛse a ɛba soɔ onyame bɛyɛ onyame ama ne mma nso ayɛ ne mma ane nti yɛsɔre so ama agodie mufoɔ no aba abɛtoa so so mpa nkɔmmɔ deɛ ɛyɛ bola na ɔmo tie.